Other for and so near Bama catch the said you know, Obinima will be tray. And the car catchers a balance of one in ye, where they cry, ye baby, ye baby, and your Obinima will be tray, may I say. And of one more subscribe, one more share, and a woman I say, to make the idea, yet the day I kind of say, the near whom, ya swatty, I ye the one dance, and no anti near far to your host to say, the Obinim no be such a. Yɛde ne saa kakra kakra ne yɛbɛgya ne sɛ buja ɛna nso mekyia me nananom ahemfo me papa no mo nkramofoɔ me papa no asɔfoɔ de Onyankopɔn asomdie ɛbɔ obia hɔ kyia wo bibiara ɛna ɔhene bi afotu sɛm bi a ɔde tu nipa bi a ɔde ɛma me sekretary di asɛm yi na fato platform kɛseɛ so na nipa ntie na nipa ma ɛyɛ asoɔden nipa yɛ nneɛma bi a ɛmfata ɛno nti ɛna dwumadie yi ɔhempɔn bi ɔte akonnwa kɛseɛ so ɔne ne de asoma me deɛ di kan no medical show mfonyin a ɛfa asɛm a nana de soma me ho ɔdɔfo baabi a obi ahwɛ mfonyin hwɛ mfonyin sima kakra hwɛ mfonyin a wɔhwɛ ne sima kakra na wɔhwɛ ne sima kakra a deɛ ɛwɔ ho bia no ka akyire me de bɛba me da ase sɛ wayɛ aso na wɔtie. Trouble sleep, young gago we come. Waiting they find. If we need a trouble, no. A yaminum yenu, a futusam edimayin. Nana, Nedia Suma. It's in them for you a trouble, a wasam, a dear baba, no warfare film. Dear no was near film, and within a dear yasam, the Debia can say, a your obinima, obitre, yaba, near bedani say priam, ya cassa trabian safo. Badwendwemba so betena se no wafa baby dear frasenimu medase enuanom emfonyi etwagu ye sede me de waka no ohimpo bi afutu sema asem bi esi wo kura nana edi hini wo ene se ewiase ye da hoi no adofo no obi aho asem o obi aho asem ojontofo ne ka se hwan na ne hu ni asem obi aho asem na asem bi wo ho asebe ya na emfa wo ho ehu hia kwese nka de wano betum ehu hia se nka wo beje ede ama wo ho na se wo kwaje de ma wo ho a awie ya no de beba no ene ne mfonyini ya ohempon nana onkwaso wo nyansafo amu nana ne pe mfonyini se ka kire hwe mfonyini ansa na asama me wi se bua no ewi se bua dwenem no wa je ma mamanfo odofo se wo hwe mfonyini na eyaboa odwan o obi ani so odwan de nka wagime odwan ten a wogina ne baabi na sebe yarefo bi a wadi dam wonai ba ko atwa eye sebe aba ne ka wona ne ba ko ho odwan gina ne baabi hwe ka ahodo a na etwam hwe nipa a na etwam nanso osempafo ya adi dam no anwene ne ho binia ti asemi hwemfonyini no na ti asemi ya ohempon di asoma mi abo adwane nipa nyina ne se odwan de agin enu nti odwan gina ne baabi o ka etwam nipa esane dwan ho kɔ nanso sebe osempafo a adidam oyɛ yarefo ɔno ne kɔ ka abo adwane ma abo adwane kyerɛ ne sɛ onye gimifo asemi ubebisa sɛ asekyerɛ ne sɛ enu nti da bia me ka kyerɛ sɛ empanyin soma yenti no mpanyin kasa na na kyerɛ yemu sɛ de wo so bɛte ase binia hwewiase de ɛkɔ eniema bebre na yɛgye emfa nipa binim ho emfa me ho emfa wo ho odofo hwe ansɛm a ɛkɔ so wiase sɛbi obi po ne obi asɛm nipa no wo mpa asɛ ne muntie wo so wo ne obi anya asɛm no sɛ no besi afa aka asɛm no asɛm no hyɛ ase wo start from finfini na ebeduru baabi no enya de yɛde nsa yɛde nkosua abodua na kyerɛ sɛ obi aba obi dua wo na mmom wiase na ɛda hɔ no de nana epesa asɛm yi de esi wo ho a ɛwɔ sɛ nipa bi a wote ase ne sɛ enya wo ho sɛmpefo ebia no wadi dem ebia no wɔ yare ebia no wɔ hawo
enu nti nne na asem yi a ode soma ka akire ada me ma wonti ase se hwemfonyini no wode yewom me de yewom yemfa ntu ye hofo eye obi ni ma obi kire ye ba be jai no bu a se ye jai no me nuanom hwe wi ase a yeti abrochire krom ha Ghana mamu adofo ne adofo ebedi agoro abusua ne abusua asem besi na mo wo a wudina nchen wo a wo twam no sebe empanyini ka asem bi se nipa mienu bi anya asem a de obedi bi obekasa bi aka nasem ema nasem yede de obekirem o kirem ma nasem yede na wo na wo tie no wo no ye nyansafo bisa wo se eyeda ne judge lawyer magistrate bekotena court ema yetim di asem hu se we di fo we di bem eye nyame nyansa mu no ensam ne mienu no nipa mienu ne ka wotena se de kwa adwendwenem na wa hu se asem no we di no eno no to asomu we so di no ewo mu se sebe onipa betim de nkontompo ekwedi bemde nanso ni nyina ne se twedi ampo nyankopon hata sori no wone ne abreto nyankopon wone ne nyame a obu a obi ntimu emu abiem na hwe se woni ho na se wani anhu sede abo adwane gina ne baabi ka etwem nipa etwem na osempefo a wonu adidem onu mom ne koka sa nipa yi no ensem ye gina ho mansem bebre minia asem we no yakasa ye akirekire mu a ebi wa awadiem ebi wa awom ebi wa adwumam ebi wa busuam ebi wa afiem sede obesi afa na de atoto awade ho sede obesi afa na de atoto ayonko ho sede obesi afa na de atoto adwumam sede obesi afa na de ato waborabo a wo bo na setena isumu ensem we ye ka kira banyansafo badwendwem ma se enya wo ho yarefo a wo yesempefo enya wo ho yarefo a wo yensemianimu ebi American sabe wonte ase yie bia no de wonkita crutches na nso no wachi de da wachi no ebi a wo de wonya yarefo kita crutches na nso na de edikan bi wo wanim no eyo so obi anim ena asemi wonu ya ba mama ka akire na de me mo no tofase ye tietia na me ma wo nkoso ahwemfonyini na fatoto wabrabo ho na bisa wo ho sei enti aboai one nipa yi hwan na afo me yonko wo ye sempefo a obi okanasem obi gina ne baabi wo de wa no okotum wo ye sempefo a obi ni obi anya ne wo kwa akwaje aginem wa bisa de wo waye wati de obi aka afa wo ho wo hu de waye atwam bia ye so obi anti obi ahu odofo ne asemi ya sensebe medase mon koso anhye video yi mon share mon subscribe na mon like na ye wonsempa yansam no ye bono tofa wa tena se na wa duaduem na wa afa ba bi de afirim odofo ene nsemi eda femboko agese benyansafo badwendwemba wo fasemi na nya ba bi afirim medase bebre ni aba ma ka bye bye.